Abusuafo mu bibi akɔ baba Sogyaman Sika Fie so ɛna Sogyaman TV so subscribe to channel no ma me like video no na share sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nua bi nso nsa bɛka video no bi na nyina atumi adi abom. Yes, abusua na yɛ Saturday na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ fɔ anɔpa game no ɛyɛ NLA VAG Saturday. Yes, na abusuafo sɛ wopɛ woyɛ writer ɛwɔ Ghana ha. Me sɛ Ghana ha deɛ baabi a wɔ biara no sɛ wopɛ POS machine ɛde ayɛ adwuma deɛ wodi a akyɛ koraa no 10 to 15 minutes na wo sika nyinaa bɛgu so na wayi ama wo writers deɛ a ɛneɛ mesrɛ wo ɛmfa baabi a fa me number yi Sogyaman me number ne 0593 67 3300 0593 67 3300 Sogyaman me number nie. Wofa number ya wo de frɛ me wo si Sogyaman wo pɛ POS machine e de ayɛ adwuma wo lucky POS machine ebi wɔ hɔ ɛna round POS machine so ebi nso ɛwɔ hɔ nti frɛ me na me ma wo sanka wo de kamakama na wo pɛ sɛ wotwa any NLA game nso a mesrɛ wo ɛmfa baabi a numbers no ɛna gu ha no mesrɛ wo number yi emu bia bɛfa bia no ɔmbɛhwɛ atwa ma wo game na ma kama wodi nso antempa na so no nsa bɛka wo sika anɔpa game yi yɛma 25% commission 25% commission ana apɛ sɛ Sogyaman me a metwa ma wo nso a me number no nso ɛna da ha no bɛhwɛ na metwa ma wo kama yes na ɛno nso ɛno no enti yɛnhwɛ deɛ wɔfɔ NLA VAG Saturday na yɛni kan hwɛ setup wei transfer from national to VAG Saturday. Okay, yɛnhwɛ setup yɛ ɔhyɛ wɔ event number 240 so event 240 no ɔto 17 yɛkɔ soro owie pɛ na ɔmayɛ 37 owie a ɔmayɛ 14 owie a ɔmayɛ 81 owie a na 11 abɛto owie pɛ na ɔmayɛ single 7 owie single 7 a onto 69 nti wɔtumi to 69 wie deɛ a owie a wɔsi yɛmfa event enkodi na yɛbɛfa 60 as a free banker wɔdɛm ha no repeat na yɛtwa 60-42 nso $2 60-42 nso $2 obi bɛbusa sɛ Sogyaman deɛ nti na yɛtwa no $2 mɛsa confirm ama 60-42 no me confirm ɛde ama wo kama nso ɛwɔ hɔ nti yɛmra current na oba current of VAG na sei ɛno abɛhyehyɛ no ɛde ama yɛ okay nti wohwɛ ha ɔbɛto 17 no okay ɛwɔ event number 167 ɛna ɔbɛto 17 no owie pɛ ɛna ɔmayɛ 37 owie a ɔmayɛ 14 owie a ɔmayɛ 81 owie 81 pɛ ɛna ɔbɛto 11 owie a na ɔmayɛ single 7 owie a ɔmayɛ 69 yes 69 nti wɔso owie deɛ a yɛmfa event yi nkodi ɛma na egu so no yɛ 58 single 2 60 42 90 ɛma egu so ɛno no okay yɛnhwɛ yɛ second setup na ɛno nso transfer from no rush Saturday no rush okay ɛno nso event number 109 ɔno nso bɛto 85 owie no ɔde 18 hyɛ aseɛ owie ɔmayɛ 70 owie ɔmayɛ 59 owie a 11 owie pɛ no ɔbɛto 43 owie no ɔmayɛ single 6 nti owie deɛ ɔse single 6 no yɛntɛn ne no 60 yɛmfa nkotwa 42 no so nti 42 60 yes 42 60 ɛna yɛde ekotwa ɛwɔ hɔ kama yes na ɛwɔ line aso no na menkyerɛw adeɛ bi wɔyɛ ntutuo bi nso ɛwɔ ha na ntutuo no mehu ne sɛ wɔbɛto single 7 wɔyi single 7 abɔ so ɛna last week wabɛyi 83 nso ato nti aka 60 single 442 60 single 442 abawei wɔtaa to papa nti saa 60 single 442 no
wamfa koraa no na nyɛ mu baako anaa mmienu. Emu baako anaa mmienu deɛ wɔbɛto wɔ so. Ɔsɛ wohwɛ soro ha a wɔbɛbɔ 59 no wɔ ha de alɔke event no de ama yɛ. So nti wɔn sɛ aha wɔbɛto 69 wie deɛ nkotwa 4260 ɛna aha nso wɔbɛto 69 wie ntwa 4260 so nti 4260 no na ho ɛyɛ den paa ɛwɔ hɔ. Nti setup wei no nso no woba current na sei no abɛhyehyɛ no ɛde ama yɛ. Sorry, sei ɛna wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛ. Nti wɔbɛto 85 owie no ɔde 18 ɛbɛhyɛ aseɛ. Nti owie pa na ɔbɛma yɛ 70 ɛwɔ last box position. Sɛdeɛ wei ɔyɛ no 18 85 18 owie a 70 last box. Owie yɛ pɛ ɛna ɔbɛtwa 59 59 59 59 owie 59 a ɔma yɛ 11 owie 11 pɛ na ɔbɛto 43 owie 43 a ɔnto single 6 yes. Nti owie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdi. Nti event no mɛsɛ yi 60 single 443 no ɛtwa no kɛse ɛwɔ so. Yes, 60 single 442 yes. Nti sei na ɛbɛnya for yɛ full game no. The two event no yɛ combine a sei na ɛba abɛnya 8 numbers pair. Wei no 50 cedis each koraa na ɛto mmienu a wonim sɛ wonya biribi kakra to akyi. Yes, ɛto mmienu a wonim sɛ wonya biribi kakra to akyi. Na yɛbɛyi yɛ best 5 na yɛyi yɛ best 3 na akɔ for 2 direct 4260 4260. Nti 60 deɛ ɛyɛ free bank a wobɛtumi de akɔ against 1 to 90. Yes, na kyɛ sɛ no nso no. Nti sɛdeɛ mekaeɛ no no fa game bla na yɛntwa mfama nkotwa no baabi a wokɔdi a afei na wakɔdan ka daabi. Yɛsɛ game no yɛkɔ yɛ anim a na nneɛma ɛsesa na afei na wokɔtwa yɛsɛ sika maa yɛmfa sika ma daabi. Saa nneɛma no atwam. Nti bla fie na yɛntwa games mfama. Na menka ho ɔma yɛnkwatente ahoɔden wɔ mu. Bye bye.